Nana Sikejwa TV and afei nso live Facebook also Nana Sikejwa TV. Yes, my son for them because I'm doing Jumedi chame and that's we made a share question also abrabo akwantu Jumedi and the baby will be maybe I will share via US, Canada, UK, Belgium, baby bia Ghana, Kaswa, Kratema, Kumasi, Tamale, Techima, baby I say Emakwa Sonko, Edoba, your community, your body. So, ever say, oh, share no abomodea, no share question, so Eddie Maye, no my home, baby bia, or share. Yes, a lot of people used to watch and send a lot of messages, but it will be I'm bantam tea, na a strong messages. The best stress of my chair, and your papa, and ready in a cajon, and I'm any humanity. More sending messages from left, right, center, Kumasi, especially in Chiason and Komo Bibia. And then so Yatanasi, one word religion, one word order, common name, but we didn't answer, no, many Nana Sikejwa Sia, yes, one of the finest. Yenyano Ashanti Mem, and I say Asante Mem, Yeshua Quine, Kumasi, Fawade, no, Mamponting, Fawade Mamponting, Elohim Kingdom Temple, Gas Junction, and I think so with me, I share Chaquine, Meduma Abbas Junction, and also Elohim Kingdom Temple. Yes, General Basia Nankasa, and then meneno Asian punimpu ewo dwumadi so na yede nia ehinta ewo ewiase any direction ahodro a ewiase na eko a lot is going on, but and this near MPP politics na egusu ayeye accident no so kwa na eku amanfo enye easy but I mean I had no mama there say dey share kwa something say na yede one word governance, one world religion, one world order. And come and the baby will be a young money, but I am more comments and bantam and me per se, and then more comments. No, let's center our comments with what we are discussing tonight. One world religion, one world order. Answer na maminko na mima sia Nana Sikejwa Akwaba Sonko and Fambra and there. Your discussion so na bibia and to turn up wherever you find yourself, keep sharing, make sure say share video no share na for so any be share yes nyame kese and am di dwumadi echi ame abrabo akwantu dwumadi nana mama akwa sonko mejo so na me kese and then so be me di echi akwa sonko so say na dan den ye no nana obi a wado asukọ ewo honhom ne homonam afam eba no social nso a ene ne media internet video so ne nia and the wiase na ekọ a ene so wabani mu ankasa ene ti yesembre no me ma na kwa aba biem na ene hwe last week yenya recap ana yo that's right mechia right Mr. TV right the chair Kura took a course so they say na natural desimo that's right Simon shedding right you know who them that's right yesterday about yes on kan na bibia anya boko bra ye di abrewa ato kwa yina yisuni that's right and I feel so Nana Safo Kantanka yes otumfo openso ne church for penny Nana Safo Kantanka baby bia wo bia wo mention that's right many money about Nana Safo Kantanka that's right the strength patent my ira me bom pai man said the dey ameka Ghana ni bia ne akani bia ne asante ni bia mom pai say papa no ebetimi awie ni dwumadi a woni nim nyina na yetimi ahye odwira no etwa ase that's right enipa bebre ennim hia se na nanya hode ne nkwa no nya akwanya no e woni nim na odi sa adwuma no ma wo man ne asase no right se haniema akwasikoko edi agu akwan mu ene energy grade ahodo any portals ahodo ewo asase isu ni asase ase right
omo eye niema hodo ho se ne ebe ya niema omo pese omo ye no mfie we ye ni mu obia timi ensori ani omo empre ebe kan of kasem say they don't want any rival or any rivalry, and they don't want any person or anything to threaten their plans and their agenda. Right. Enti eniema on person o de ba no fam and non fam. That's right. Ye hia dwuma dia ti sa. Right. Ya sas na nkasa so efi aba ho. Right. Nana eniema bebre o ho a chia. Right. Ye hia se ye di sa adwuma na ye de tretire niema. Right. Na ye de adane niema bebre efi ye bi before so na ye bi mem ha na ye Ghana mem ha na Asante mem ha na niema foforo ne adwuma foforo ne akoma foforo. Honhom foforo san be Kenya yen na de yen ben oba de Nyankopon ene na honhom ne na no mu a ode yen gya wo mu right honhom mo koma yen right nana Gideon Atipo share live was 100% Gideon Atipo wherever you find yourself. Thank you so much for watching. Make sure you share the video for us wherever you find yourself. Nothing. So whatever we discussing here tonight, let's hear you out until also opinion, whatever you have. Opinion be welcome. Now, and before I send a call, the recap of what we did last week Wednesday. Yenche Luna eclipse, full moon, blood moon. Yeah. And so about between and my baby about the blood moon. Yeah, the about the end because they were supposed to be here on Sunday and network, you know. Sure. That's a coin here to me, Amma. And it's ending from Mokaka. So you heard full moon now, you can't say blood moon now. That's right. Just say, BB Abeshet, a Rianoni assassin came. That's right. Now, a Rianon so Aquashet, assassin Aquashet, and Nanti Aquashet, a Riano. And the Bosumin tem. Okay. Was said Nimbia Lumina, the Bessibiano, or effect were. That's right. And he said, you heard, said Bosumino, Shrina, a call, Semuja. The Muja by no so many dear, I got to say, Sebi, on Previous, or by a bra, Sebiana, and Mujana, Ebony needs here. That's right. And Tissa, or Barney, this cave and some Muja, but said you need here. You different from so Ebra, Muja never said you need here. That's right. And then a banisa, not to say between a Riano and assassin in Temuno. This time, Nka Bosumi no be share a Riano ne assassin Temuan. Kaye unhuna Riano yi. So Bosumi be share assassin ya Riano Temuan. Ye unhuna Riano ho de no yi. Right. But we know assassin no mom no aba be share Bosumi no ene a Riano Tem. Right. Enu nti ama a Riano na ho de a ede ma Bosumi no. Ase eswati. Nti ama awia no Bosome no na hyen no adan. Right. Aha. Sa brewe no the pompon so no eba ebesi BBC wo 27th August. Okay. Ansa na ye ba sa na no 7th September blood moon. Sa dey see wo 27th August no. Na yewo amamre ne amane bi wo ha yeye e ma asase no ane osoro asase tam ahodo no. Right. Obi ka sema anadwono man obi anda na mo yesre mfi ye nanom ene osoro suru hini konkuni ya we hono yesre ye die ne sika adwuma ne ye maye nda anadwono sa bre kro na no na wo mo a mo pese o mo ma esum eduru asase so omo pese ma oyende ni atorenchem eduru asase omo pese ye pepa onipa a owo honhom owo kra no woni padua ewo eti asase isu no omo pese omo pepa omo nyina afiri wo saa na adweno omo so omo rituals omo ye okay pyramids eye a dance room kumbi a yesi no tintin kosoro kese a
ebi wɔ Egypt no deɛ ɛwɔ asase so a yɛni hu no wɔ Egypt, Sudan, Morocco, South Africa, Tibet, India, Panama, Myanmar, ɛne ɔman bi te sɛ Mexico no. That's right. Deɛ wɔ asase ase no, including America, including Rome, Peru, saa nkuro yi a mebobɔ so yi. Pyramid deɛ wɔ asase ase no, ɛdɔɔso so no deɛ ɛwɔ aniso a yɛde ani hu. Wow. Nipa bebree hɔ ɔmo nnim. Ghana ha yɛwɔ yi. Yes. Yɛwɔ bi wɔ ha. But nipa bebree hɔ ɔmo nnim. Very good. Ɛno nti saa nneɛma no a 27th August ɛde besi n'ano ɛnurachi 7th September yi. Saa abɔnefoɔ ne asɛefoɔ no ɛkɔyɛɛyɛ no. Nsunsuanso ade ba wiase. Ɛne deɛ de ba ne titiriw Africafoɔ ɛne onipa a ɔyɛ tuntum so no. Ehu sene deɛ ɔmo adi nkan yɛ yɛn a atwa mu nyinaa. Okay. Enipa ntemase. Ɛno nti n'ano no me te hɔ a meyɛ nneɛma ho adwuma a mebusa nsɛm no a yɛhwehwɛ nneɛma mu a yɛyɛ nneɛma mu adwuma na. Panyin bi bɛka kyerɛ me sɛ saa bere yi a yɛwɔ mu yi akɔsi sɛ afei bɛkɔ awie yɛ no. Onipa bi a ɔyɛ ɔbaa sɛ ɔyɛ fitaa sɛ ɔyɛ tuntum. Sɛ wompɛ sɛ akwanya a ewiase wɔn a ekura wɔn a ɛyɛ minka no sɛ Americafoɔ. Akwanya a wɔn de ama ahonhom abɔdeɛ kuo bi a wɔn pɛ sɛ wɔn bɛfa asase wei no. But wɔn de nnaadaa kwan so na ba yɛ ne America mpanyinfo a no wɔn di ɔman no so saa mmere no ɛbɛtena ase bɛyɛ ahyehyɛeɛ no. Sɛ wɔmpɛ sɛ nneɛma a wɔmpɛ sɛ wɔn yɛ na wɔn de bɛpepa nipa tiri asase no so na wɔn wɔ mu no eventually take over. Wɔn de wɔn robot ne wɔn alien cyborgs ɛbɛ occupy ha ne yɛ adwuma a sɛ wɔyɛ ɔbaa na sɛ firi na ɛkɔ no wobu nsa a fa wɔn nsa buo ne nyinaa tena fam na sungu asase yɛ aso sungu ɔdomankoma so na saa adeɛ na wɔn ayɛ no 27th August 2025 na wɔn asan repeat no 7th September 2025 no and reversing kɔ wɔn ne saa ahonhom na wɔn yɛ saa adeɛ na so. Okay. So nana sase so wɔyɛ me say ɔbaa efiri na ekosi sa afi bɛkɔ awie ɔbaa wo wɔn nsa buo mu wɔn nsa buo no mu na no tena fam ne bɔ bena ne twa adwo ne su ne bɔ mpaeɛ unim kankye akankye sɛ unim nsa gu agu adeɛ bia a wogidie kyerɛw sɛ ɔde bɔ mpaeɛ asase besom na ɔsoro besom bia no fa wɔn nsa buo ne tena fam na fa saa adeɛ ne bɔ bena fa twa adwo fa su ne fa srɛma asase wei ni atuntumfoɔ. Okay. Ɛne abibifoɔ. Right. Fa bi srɛma asanteman. Right. Sɛ adeɛ a wɔn pɛ sɛ esi ne yɛpepa atuntumfoɔ. Yɛpepa nipa a wɔwɔ honam wɔn mogya wɔn honhom wɔ kra ti ne mu no wɔn a wɔn akɔyɛ saa adeɛ no ɛnsan nane kɔ wɔn aso na mfa wɔn ankɔ. Sɛ ɔyɛ aberewa nso so atwa bra na ɔyɛ akatesi a unya nyɛ bra a fa wɔn kotodwe gu fam fa wɔn nsa gu fam. Mpaeɛ bi a bɛtumi abɔ bi abɔ mpaeɛ na saa adeɛ no reverse. Akotodwe ne wɔn nsa gu fam. Ubu nkotodwe a wɔn nsa yɛm sɛ fa gu fam. Wɔn mpaeɛ a bɛtumi abɔ bi abɔ. Ne sere na nsɛm wɔ akyiri na aha yɛ kwan yɛntumi nka ne nyinaa. Right. That's it. Na yɛhwɛ sɛ and then so then kwan sonko so ɛna yɛsiesie. Adeɛ baako a mpɛ sɛ mede to ɔman no nyinaa anim ne sɛ yɛmmɔ mpaeɛ ma Ghana yie. Ɔman kronkron Ghana. Last month me be kan. So nneɛma bi wɔ hɔ a from amanyɔfoɔ to ahemfo me akannifo ne mpanyinfo wɔ man wei. That's right. Was a particular point bi ne centers bi wɔ Ghana ha. Ɛyɛ ho adwuma. Me yɛsisi afɔde bi kyia me yɛ ho adwuma ma ɔman no. Ne nne ya yɛwɔ mu ne ne daakye. Na yɛtumi apisi nneɛma bi, yɛtumi kra nneɛma bi firi hɔ. Asa na deɛ ɔkan bibia amfa obiara ho. Na nyɛ saa. Kind of a modern go edi ɔman n'anim no. Ɛdɔso. Ano ɔde. Helicopter. Na deɛ ɛbɛba babato yɛma mpanyin a ɔte adwa so no obi no obetumi si ano kwan. Me ka kyerɛ nipa nyinaa sɛ up to September we yɛ wɔ mu no
abrofo calendar on the brain no the 9th month. The 9th month na wo me. But ye na nanom dia na wo na ye de check anadwo dia odi ade boso no. Ye de kosa enkuntabuo ni mu ne nabuo ni mu a bosom we no the 6th month. The 6th month. Enti sa bosom we no nkono se ekoduru na bosom dumienu a problem se eba no yentimi. Wow. Se ye de eba se ye wo bosom nsia. Sa anadwo enabuo no so ekoduru na bosom nkono a that will be ye wo September the 6th month. There. Next month no the 7th month. 8th month, 9th month, that will be December will be the 9th month. 9th month. If 3 6 months we could see December the 9th month no anadwo any esum enkuntabuo mu no. Eniema ebe soro ma we su nya bete. Eno so nkosi ni na bosu du mienu eye March next year no. You don't know say better as I see we so. Ghana. As Africa. Ghana titiri. Wow. Enti me guso sere bio. Asase wo so a ano odin wo man nanim. Sere mpanyimfo. Ebinom se adan na mo de monka ensem a ye enkranhye ni nhira ne aboto ne aboduye nsem. Na de bia na ebe kan kwahye na aboduye. Se obi bom pa ye se sikamra na se sika ne ba obi eni ho a odin sika a wanya $1 million ebegu ni ti so. No dia betena social media say ye monka mo ne nyame ase na ma ye yie. Ba sani pa kro na ne yiriwu enne ahomache a ade enche oba betena social media ayen kaibo se me yirewu adentia bone ato no papa ye mbone dawuro onse bone ye bone dawuro se ne be ye nipa nyina do hu ne nipa nyina so retia na saa bone no akọ enye ne na eba kwan bible no di for mo pam dada mu nyina se bone ba be si Israel man mu ni Israel fo na bone bi ba wiase ni amana man mu na ye man kom sheba kokobo bi ba ahodaso bi ba se ne be ya ye be so na bone no si o man ni mu to o man no enipa kura bone ni ba no so no na ni be ba no so no be mu na mo obetu na bone ni ma. That's right. Papa de ye money dede. That's right. Ye man penda de otu mo sika mpe dede. Enti ni penti no mo nsa ne nso. Menka so be face camera mi o. Na me na me meye kan se ajenkwa me beje Ghana ni nyina so a dabi. But de we ye ni mu a ba no. Se ye nyina ye nhunu na obi a sori ande na famu de na ye nsisi niema no kwan a de be si bia ye boni bia na ye nyina na be haye. Right. Minim say asase wo so wo man Ghana anim. Eno. Anu odin enye mpanifo nsori. Apart from accident. Terrible earthquake. The whole Ghana, Accra and Kumasi. A stretch from Kintampo through Afram Plains to Nkoko. A catty befa Asamanka hills ni demo Edibesi Adansi Edibesi Kokofu. Any lake side home. Sa stretch in a dear nida. Miss Rempen for. And I am. Right. So I know say there oba de kunko ya wana aka no na waka de ebesi se si ano yaka aka se mpanyimfo betu anamo a ese fata na rituals ahodo a ese ye pata oman ama Ghana na ono so ofa no ntima papa no ye se ebe ya earthquake no ebe ba akwachirichichi no ho a anenti ebe so mpanyimfo a mo hwe sabi ye mbomode ase the anana kai ye de be adwuma na fe so ye tu anamo sonko. Right. Bonnie ados nana. Me hu ni say accident a so these days ade bechi ade besa ebi wo accident bit mercy anopa be 6 o'clock ebe boy wi abe anopa be 9 to 10 hono beti accident for free wo here the she say numerous accident. I mean Bonnie we are and you force Bonia yini Kai Debi Ghana amanyo for Ghana minum penny for Madame Ghana my yeah me say you wrap up na you wrap yet to my way one word religion
yɛayɛ boniayɛ ɛyɛ boniayɛ akyerɛ ɔdomankoma wow akyerɛ asase ya akyerɛ nananom abosom kronkron ne anyame kronkron a wɔde wɔn kyekyere ɔman wei yɛayɛ boniayɛ tia ɔsorosoro ni kronkronni no yɛayɛ boniayɛ tia twɛdi ampa Onyankopɔn right enti ɛho kɔkɔbɔ ɛna yɛhu no saa no wow ɛno nti enipa a wɔn hwɛ me mo mienka yɛ nkyi deɛ yɛyɛ no wɔ asɔre no ɛyɛ yes menka sɛ nyɛ yɛn nyinaa yɛ adidifoɔ deɛ nkramofoɔ yɛ ɛyɛ wɔn som wɔn didie no deɛ akristofoɔ yɛ wɔn didie no ɛyɛ deɛ hindufoɔ buddhistfoɔ wɔn yɛ no ɔman mu ɛyɛ wɔn didie no secret societies fraternal societies ahodoɔ deɛ wɔn yɛ wɔn didie no ɛyɛ deɛ yɛn nanam akɔnfoɔ ne abosomfoɔ wɔn yɛ mu wɔn nkonnwa ɛyɛ didie no na mmom yɛn kan hunu sɛ ansa na yɛn nananom ɛbɛtena asase wei so no na ahonhom bi nɛte so ansa na ɔbɔ adeɛ baayɛ no ɛne mpanyinfoɔ ne baayɛ no wɔn bɛyɛ nhyehyɛeɛ ɛma wɔn ka kɔhyɛ asase no mfimfini wɔ aseɛ ɛma kwan asan gya wɔn nimdeɛ ne wɔn resources wɔ asase no ne asase no ani ama yɛn ama wɔn de yɛn nipa atuntumfoɔ abɛgu current asase wei yɛ ɛte soɔ nhyehyɛeɛ no ɛkɔɔ soɔ no ɛbrɛ ne brɛ bi wɔ hɔ a yɛwɔ ɛnka yɛdum a wɔde maa yɛn sɛ ɛwɔ sɛ ɔman mu no nyinaa musuakuo no a yɛabɛtena no nyinaa no yɛkae ne yɛde ma wɔn yɛde kae wɔn but sɛ menhama ne nka a over 100 and something years ni yɛnyɛ saa deɛ obiara de n'aseda na anim onyam ma Yesu Kristo obiara de n'ani ahyɛ sika obiara de ne deɛ ma Mohammed obiara de ne deɛ ma wei obiara de ne deɛ ma wei ɛnna no akɔyɛ bɔne koraa sɛ wobɛka sɛ wobɛka biribi ahyɛ yɛ asanto adi animuonyam ɛnna bɛyɛ crime sɛ wobɛka biribi ahyɛ Nana Twenibu akɔdua animuonyam ɛnna bɛyɛ crime sɛ wobɛbɔ yɛ Nana Kɔmfanɔkye dini na waka biribi pa afa ne ho ɛnna woyɛ musubɔfoɔ ɛyɛ bɔnefoɔ a wosom bonsam a wode nipa kɔ bonsam gyem sɛ wobɛka sɛ naasɛ ɛtɔ odi kan wayɛ biribi nti yɛnkan no yɛ Nana Nsa Sɛsrɛko ayɛ biribi nti yɛnkan no yɛyɛ musuo sɛ wobɛka sɛ sikadwa kofi ayɛ bia ma asantefoɔ ne akanfoɔ ebi mpo yɛbusua a yɛfim ɛntɔn a yɛbɔ ɛntɔn anyame a ɔmo dan no na ɔmo mogya ɛma yɛ nana nipa a odi kan nya mogya a ɔde baayɛ a awoa ma yɛ abɛduru yɛ so no ɛnɛ ɛyɛ bɔne mpo sɛ wobɛbɔ ne din na waka asɛmpa afa ne ho akyerɛ wo yɔnko kani ama obi mpo hu wabakwasɛm baabi a papa mogya afiri tumi a nam ne mu tumi a yɛyi ne mogya ne n'ahoɔden ne ne energy ɛde bɔɔ wo papa odi kan ɛnɛ nipa sɛ yi obiara wɔ ne so na odi akyire nti na wokɔbɔ saa asɛm no so a abɔ musuo right nana ɛmbɛ ne ɛkɔ ɛmbɔ mɔden ana yɛnhwɛ sɛ yɛanka yɛn nkyi na yɛnhunu sɛ ɛnam ebi so na awie bi tete atempɔn ɛna ama nnɛ nipa da so te ase a deɛ ɛɛba no yɛntimi nsoa right medase na maka kyerɛ sɛ wohwɛ dwumadi abrabɔ akwantuo dwumadi wherever you find yourself bɔmmɔden sɛ wode comment bɛba na afei nso afoforɔ ɛnya bi ahwɛhyɛ dwumadi no afoforɔ nya bi nhwɛ na afei nso wode comment bɛba na yɛakenkan de ama kwan sonko so wopɛ yɛhyia kwan a Elohim Kingdom Temple yɛhyia kwan ɛwɔ Mamponten Gas Junction ɛna afei nso Meduma Abbas Junction wofa yɛ numbers na wobɛtumi ne si adi nkɔmmɔ dɛn na ɛhinta awɔ abrabɔm sikasɛm adwumasɛm akwantuo ne a ɛhinta bia bɔmmɔden aso bɛfa number no 0559653723 0559653723 kwan sonko so na wone si adi nkɔmmɔ yɛ bɔ nwura one word order, one word religion, one word governance. No, clear than a share. Right. It didn't come up. The baby and Simukaka. You can't. Paya Brunia and I said, so Obama be near whom from Quanso. No one who a Hindia now, you sure become 17 company. And him to say, Usha Bab will be a decay from the Septuagint. About 15 AD, thereabout. And a Greek for as a son,
edini Yeshua no Yeshua Christos ebe share ho right and almost a year for reference purpose but a little bit no they substituted it after the omunji Yeshua Yahusha Hamashiach kanu firi hokra ede Christos ebe share ho wow and Rome forces the Christus ebe share ho and eventually English writers na King James order omo so translation omo so ebe ya na Christ wow and the Greek instead of Jesus no mo the Messiah ebe share so this is the genesis of the removal of Yeshua from the scriptures and Christianity in Christianity wow but initially there na Yeshua na wo right fine Yeshua no and original Hebrew and I name I can't name where nananom enimu a na omofaso edesom obade ya anase Yahweh and na som na say edan bi wo bia ekosom wo mu ana say efie in principle o sha from fitiase na ye gada nipa efie mpotem emusuam munnim munchini mabakwasem ne dada enti enema eya fofore wo honhunsun mu a obade okronkron ni Yahweh no no enam sa edin kronkron Yeshua no so ne nipa su ode ma ne ba ye so ede aba no concerning hunhun ahimie no ho nsem ene hunam ni ahimie no ho nsem no niema foforo a abamu no na ode ba ye enti ye kyerɛkyerɛ mo enti na enya in a big congregational system to say the name kwasi broni abaye na ye nyina no ye copy bi dey kon say the o kan yi say nananu brain so no na ye gada we at a gathering komeda ni ehia enuanom na ebusiafo na ehia Easter bia nso ye da ponda kase nti na obi a firi echichiri ba fie ti mo ba akandifo na ye de sa nimde na ma wo mo no na omo kyerɛkyerɛ oh ebia akane no na nka kwambia so na e wose da bia wo bia no ebia wo de ensa ene gu fom ye bibibi na sese no de oh se uguta ensuo onsabu makra odi gu nsam na atana wonsa na uka sese na we le se ya ebie kwan man ka bia ensa kotwa ne be ye no etimi ye oh ahyansun we na ye nim but sa sembu we na ahyansun we no aba efiri so aba beka ye de abere ma beka mo ho wo ye ni sei na wo de ye sei ebre sei a sei na obetimi dia ye sei na obetimi anya ebre sei ene na sei utana se na wo ye sei a wa adwene mu wa koma mu ohunhu mu etimi bie obodin no kan sem sei a ebetimi amo anya sei that was the structure and the teaching then as metuasi ana inshemu ana ye na mshia no eno ana akosikoko be hu ya ono so ekọ Daniel ni sa eshen ayefo atade de bre say this is the new way way egu achiri wow new way wa nya ne sa ye kukom right ye ku atwene enti as time goes on na ba bia abibifo no fa hye otiri mu say Yeshua abaaye no say wa mana mu ba oba no Israel for na omo free Hebrew musuakuo aduasa miensen na omo ahyeta wiase omo ti no baaye ana obekọ no omo command say mu de afa ya kyerɛ mu hu sa ahenie no de hia agya no ne de ebeba mu no enti kwan mbefa so am benya mu de ni enti mu de mo hunu mo nya enti afa mu nkɔ wiase ni nyina na mo nkɔ kyerɛkyerɛ amana mamufo na aka no say e was a kwense so na ofanya osurusuru ni no ya Yahweh akunkun na himie ni wo mu na fa mu wia mo ahimie na ye mo Judafo Israelfo Hebrewfo mo ahimie na afiri mo nsa na motimi afa kwense so asa ma ahimie no afiri agya ni mu aba mu na afiri mu na aka wiase nyina na nam so ama motimi asan anya ahimie no ye honam ni die no so back na motimi aba establish enti so wi abakwase mu a ansa na nyamekase oseti odi kan ba no na ahimie kese paa no
na ekuta Nana Ansa Seseleku. Nana Ansa Seseleku. Eventually, ebeko di denchira for nsem. Ansa na finally, no. Ebere ni wi eduru. Ema botaye nti a na se tu odi kanya bekase. Se oba benye de ye de ma no. After eventually, some penyimfo enim ni nyina no e de secret bi. Ema. Now it's like omo nyina relinquish omo powers. At the man, because they gave him their secret. Wow. And no man ultimately the confirmation can ho ba ya powers ahodo and symbols and the images ahodo a na even omo ahemfo na omo aben krampo na omo ntiase na omo ntimi nhwe so emfa nya bibia no obehwe ase se obiebie mu kirechire amenipa eti ase a omo de bekyekire enipa no ni musuakuo ni nyina bom ma musuakuo ni nyina nya adwene kro ne nti ase kro for kingdom no hunamani die no se ebetimi abesi ho na daachi be sikadwa no aye formidable because obi ka bakose bi no se asa denchira ho no ne sikadwa ofi ho nya na pre na ye sikadwa afia ene akua sika ene denchi dabanka ene these names are notable Asian names na nanamu yusu and yeja yusu Veronica Stephanie names ahodo bi a ye bokra unhu na ne fare bai na nana in fact ya ira pa bosom kese bi indeed the krobi so asen for suicide ho okay kronia mi ya me koya so fuduma ho no because I kroni mu pen me kaya me ka kire ti right sa ntumwe nana ye dia apega de nchira wow BBC e obra amenfi eya amenfi efo no na Ark of Covenant no e ho na newo na omuna na omohwe sikadwa kofi ne so but BBC ema efi bi nneema bi koso asa bra na transition mi efri Anansa Seseleku na power na kwa kodi de nchira no enti ade ne koy madinka kanom bebre say that power no oy autonomous odene ho say osoro guarantee man say emusuakuo no we na enkodi omo anim enkodi omo nsem na omunni emusuane no nyankyekere ahenie no na mani die no na sa niema osoro de beba no mo start say mu busu na mo ye ho niema nsem fata willingly onu aka so timi firi mo nkyɛn no ɔkɔ enti da bia mo si papi mama no ana se mo si na fodi mo chi ama no ebere be dun betimi akɔ no oni hɔ na ade ni nsi hɔ right obi be asa data no sa na esi enti ye konfono chi ba ya one na se ti odi kan nyame kase stande hunam ani Yuda ahimie na ba besi hɔ no ɛna ɔbɛyɛ ho amamre nyinaa bie quantity bibia firi hɔ ɛma for the almost 7th and the 8th or the 9th time sikadwa kofi san firi soro esen sane form and I'm saying no crest sikadwa bia mfi soro amba nanu ya domahini ene ne nkrofo abekasa asem ebi mi say enye no crest sikadwa kofi bia mfi ewiem amba mesi say ensem de nti a omo kasa ne say one either say time omo time the Ashanti Kingdom and now say papa nkasa we ya wote so no ne hu ya omo ani number 2 and now say number 3 omo pese omo yi nipa adwene firi so na nie wo se akanfo no ene atuntumfo no etimi nya gidi o nka bom eka omo bom ye no omo ntimi nye sa anya sa de a metimi aka ne pen se wo mo a omo kasa nyina ne ye na nadoma ahene min kase bia ye bone from the make sure say ye bo apayo no de ntia means me bisa say esi a ye papa ko say wu aso abaka the same thing ebeka say enya no pre say dada say ye dada nipa say asese dua bi fi so eba ye bi comfort na chibu kura say bebre na Jesus Christ ko say we are ohunida so adi ni correction Bible Maria ko say we are ohunida asenua kro na ye bo Yesu Kristo asenua wo so no ko say we are ohunida onko fa sa cross na bra
Confirmation of our Mahunida. That's all of a kind of myself. Oh, una nanoma dia. Nyankopon twedian pondema wo mo a e preserve wo mo nkwa ama kwasibro ne ntimi anhye wo mo ase no wo se nya no right but de kwasibro ni di ba ya nkode be hye wase ne de wo se waje no atum e no correct right have you before no problem nya me fe bon dem say ya dwene mo ha problem right now yeah one word religion one word order and I think say you remember no AI be understand ye say na yendin komo and then they see in the global world beba yennim hwe kra no se sikadwa ko fini po nya no kra yate but yennim hwe kra no yennim say enipa ko a sikadwa ko fini fa no so ba ne de se no o yenipa ampa that's right confirm de se no yenipa that's true se no ye confirm ampa yes se confirm no che o abusuya that's true se confirm no che so ya agona ni se agona so asante he ya se confirm no che na konwa e bo ma no se confirm ayo wo hene oye confirm oye agona hene se akonwa no wo ba okwa ngona mamu na okwa okugba se ni din ni mfonyini ene ni statue ene ni nyum obeye ye se ewo ho enti se otimi ye we mu nyina entumi ana emfiri suru ma afom da otimi ye ho adwuma mo bai entumi ana eyeye dia ye ba ye ntimi mfa ma na aka Egypt na aka India otimi ye ho adwuma mo bai esuo tano ye namwe geographically obia was study Ghana geographic lands no from Brian and no din kan besi ha besi nde o check lands no how no mo demarcate na de besi na mo be dia dance a chiro se na tano na Ghana ha why na be ya say adwuma no ma tano si otimi free Egypt. Zimbabwe free Egypt trade for Zimbabwe free Cote d'Ivoire de be pie Ghana confanochi wow enso be ti say subin ukọ oti region na wura voter region your friend subunu right science yo no obi ade adanse se na ni asantema mu ha eye obi a your friend confanochi na ye ma otimi be da ha obi confo di chamso sa den chamso na da ho no sa den chamrapon ne baba na ode ne cha asantema na oda di chamso a your friend den chamso so no den chamso obi ade adanse se na science yo ni na ho eye obi confo na ye ho adwuma na obe da ho that's right ensu akase enne yenya bisanom yetiminya electricity free yetiminya gold ni oil free mu nyina no omu da dance ese na eni ho from beginning na nanom na ye amamre eye amanie yi apa ye twa nwan ma se ensu ni nyina odoma nkoma ma akwa ma ebe da ho enne yenya bibi free mu aye sensen no enti se bibia mpo fasikadwa ho nya no kra niema konfonote be yi nyina wo hodi adan se ampa wo konfo oba ya obeye sa ne mana ampa na nu nyina de amudidi na mu didi hu mfa so no mu nsuo na sikobia kofini de obe ye kasa o na de ba de amose enye no kore is it not because ye pese ye besua abakwa no me ne ho aso twen en ho saye empa wo mo a mo kan sa asem fi ni fa konfonote ni sikadwa kofini ho da Mike Mawest forget the for ni pakroye forget so for credit pakroye right na unsusu say and then ye mpese ibesua abakwa ibesua de eno so ka ho because me as a Ghanaian and as a one make us say anka senia ye Jesus Christ abakwa sama ya tro ni hu nsem na ye wo the Bible noche ye wo the Bible na ye wo komfa noche so history ahodo a chese ye ka enwie this is something and that's aka yeso ye fano as a man wa dan de nyina aka ye be recite we need to know learn nanka ensua na enka hono forever like Jesus Christ he presented in the Bible na me hear YouTube me hu create from the ancestral venerators think of Ghana or something like that omuko yira ho akudebi ni ko di san komo na yira so ahye omuko se eniema san ne no mpese omkeka mbom ni nyina na ebeye omdi twere amuma fua na obia timi to bi kan bi no yi da bi kwa so wa hye ombo se omu wie ombi bia omumra onu so be mampanyifo aboa wo no matimi aye se adwumade na omu atimi aka ni nyina bom
akruche egu muma baako na abeye the manual, the manuscript, the Bible for the accounts and the Asantes and the whole of the black race, because niema ena nanom yen from Egypt, and from Mesopotamia, and Sudan, and Mali, and the current Yuda kingdom here you know, and almost say omo kan nyina boom. It's like something like an encyclopedia. Right. Enti kwa ye fa so sa nyarwa hodo ye didi said ye na what apamda dem na bronia be yan nyina nwran no omo sai combine ni nyina no ma ye no one. Enti so fa na wo kan a wonim how to cleanse yourself, how to initiate yourself, how to proceed on healing yourself internally, how to proceed on connecting yourself spiritually to the universe, to your ancestral roots, to your ancestral homes, to the horse of the divine maker, to the various horse of Amenti. And I know, say, you assume it will be done. Right. Simon Ado has a good message. Thank you so much. I'll share live on Facebook. Mama Yankum baby, I'm share every na yetimi abondina yakan baby, I'm share so they can find some zona pencil. Frakadam Medi Frakadam Medi on the social say hearing you war. That's right. Thank you so much. Whatever message, whatever opinion you have, you can send it so that we read them for you. And I feel so Margaret Mensa and also the emo and I say emoji and Ediaba my Obabia or also emoji or Atuna no question also. Gideon article also say thank you. Okay, you're saying watching you live. Gideon article. God bless him. Right now, me kase konfanochi obri konfo niema obeye awon besinde ene so anase ne pia ayi or the esi konfanochi hono besinde na obi antimi entu yenye ne the excavators abetana ho mo aye do me bia wantimi entu onye bonsam onye busuoni na oye ade papa masase a yetisu ya adenti na yentimi yida ba kopi enfansi ho enfansom no enfan worship enfan kan no enye nkai du a memorable day me cry me say but I think say we are one world religion no as say me ade ba ko a enfa ne ho amesu a ye unique about him no ye ne kodua ti me cry me say dako e wo say ye nananom ahemfuni akonfo omo ema ye hunu say omo yida ko bi asi ho a ye di konfo ye di konfanochi odua day dade dura obi a ye bibini bia no so nya podua na ohim di hye obo ade anunyam say ebre bi duru ye wo abibifu abakase mu no o ma ye onipa to say konfanochi na odi podua ebe ya homade ne nsenkyere ye ma abibifu ya se anhye. Right. Na bodua no e na ye nsenkyere anana se na 2 minutes ni mu bodua na ye anwo asem 2 minutes ni mu na but podua na akwa to say rod anasa scepter. Okay. Akwa bi to say shepherd staff. Right. Ye the direct to me, ye the connected to me. And yes I the bidimensional conjunction. Yes I the yi musio firi kwan. Right. And we'll make time for one word or that. Yes. No ye bobo nsem du na me can say ne me more update as to when it comes to technological side now. Right. But we are co-bro ni di wiase ene bi before duru. Okay. So say you duru era ye free bibi faceless identification. Faceless identification. Chere say what so now na mo a untimi fo anim hinta. The obey bia no. The obey bia no bibi hwe. Bibi monitor. Satellite monitor bi da also. Na oko sisi obi a ohwe ye bia no ene obi obehwe video yi bia. Onko Google cry friend Indonesia. Nongo Google cry friend Malaysia. Nongo Google cry friend China. Nongo Google cry friend Japan. Nongo Google cry friend Israel. Nongo Google cry friend America. They say oko Indonesia ye wo cyborg police.
cyber police, which is the robots. The robot police. At starting a juma. They say a nipa or police ni moja we ni mienu enamwa. Cyber police and I say robot police back or economy. No my trend. And it's because they want to wipe out gradually policing. So we human policing in the free system. Then they replace it with the robots. Right. And you say young fan say Indonesia a nipa 5 million and they are police for. They say they are extra maybe 200,000 robot police account. And they better no. Not robot no was study how our policing is every nipa human police for no. And that means most are nipa 200,000 you know. So after 1 year you more free police force no. Not our robot 200,000 na be replace one. Any problem because apart from say what the technological know-how about the policing no. About under training a nipa police for 200,000 7. So they are piloting robots the now. Projects. Okay. And most of the 200,000 you free police force no man. E na mo kwaye. Afi na wo kwa akosua afuo do. And afi na wo kwa akosua car chi. Na car no nso so. Ya sa ye robot no nso kaka. Ya sa ye car robot no wo mu dada. And this also kwa Uber. You Uber robot na e dey here adwuma. That's right. And nipa no tia no sika na o de car de chere car na robot no. O car nim that we be door na medipa no. Robot no e wa car nim na te. Fair na free nipa no car de so. The answer what them up. Oni AI na kasa. O ko hin wa gba ma AI no. Me ko kunchu junction. Robot na kwa akosi no. And this I was here you e di wi a. Also, Uber no so robot you become useless. So as we speak, so either you kill yourself or the system will kill you or you perish. Right. As we speak now, I keep saying this. Obese in record say Amazon for a nipa 400 a day. But you say a bro 400. Almost at 2022. Right. 2023, 2024, 2025 currently so can no cream human workers here Amazon is around 11,000 and still going, and gradually this thing is happening elsewhere. Ebe sane ababedu had say because ye share before. Recently, yes, His Excellency John Dramani Mahama Baye or Sacha who will be a Ghana City in Benya Nayajinaso, because the cock was a debit on Tiasia. I am a four mobile debia, my alone, my grant a hodoa, almost some person is some brand and a Ghana for your hot toy and ye day of hono. These same people, nay. Because Coco ye as a Pamako, say, ye might be in dinner hunting. Yes, I structure now, ye did a year ye seek a summer and the Ejina be do 10, and about 8 to about 5. No, you see, a durable. Am I a sack of a structure for now? And then dollar not assign what think is a free cage. Okopa Nina kwa baby see one word religion yaso and I'm saying she say I hold on moye no pese compulsory this right nana apart from that no then biom any fa and a fa biom currently if I said enipa there many abra me kan nyina me dey yesi me model na obi a wo hwe bia on shase moaboa na one only kind taking a decision. Right. Are you for blacks or you are for the whites? For the Europeans. Take a decision we are then bra nyamesum religious side. Are you for Yahushua Hamashiach, the black Messiah? Or you are for Jesus Christ, the white Messiah? That's right. After we are bra economic, economics. Are you for your local
God-given resources and your currency, or you are for the foreign processed dying foodstuffs and their currency. Are you for organic dieting, or you are for processing dieting? Right. So prepare yourself according to your choice. Right. So before you know then pick a religious side and pick Yahushua Mashiach, the original name of the desire. Right. Pick Yahuwah, the original name of the creator. That's right. Afe eba nyame som no sad ne basika semu a wo man no de Nyankopon de ma mo no hwehwe akira kwan. Right. Hunu de wo de be ya ma wo no man for matum pon ne modi yi. Right. Asase ne de ma mo no enuaba na nyame de ma mo naturally no organic ones no mo hwehwe no akire kwan na mo ne dua no fikyire ne mo mfom ne mo nkurase na mo ni di na mo nya ahodene. Right. Mo stop reliance on the processed foodstuffs na kobroni e de brew na wudi a wudi na wo ya and the tin and then because Indomie now no be can say research bi a ye health team ye yare a ekum ni po Ghana ha number 1 carbonated drinks, energy drinks and asa artificial alcoholic beverages now more yen afi spices afi weedicides and insecticides and agrochemicals afi the etosubiu you can say food poisoning if enuane ahodo a ye GM foods and send number 5 here accident. Wow. HIV AIDS ni rate ekum nipa na enye bi na carbonated drinks ekum nipa o mawe enye bi na accident ekum nipa o mawe but aban bie no abaga na ha wa ye budget odi prevent carbonated drinks na we try sika bi ato say onom carbonated drinks na say o kidney say ya ye mfanyo free last month every this month a nipa ye health center ho ye health screening am yankasa me screening wo mo a nipa me screening wo mo no a match through about 19 of nipa be 30 am screening wo mo no a man ni na develop fibroid wo mo we mu they don't know na say Ghana form man dodo na so sa wo liver and lungs and kidney problems they don't know. Dodo na so sa wo cardiovascular emergency situations that they don't know. And ti ade ba che say SMS iti yan yo otwahwe yo utranye yensu na wa gwa na stroke anu kran so de ne so ne wa bra bo na wiisa mi na ye hihye ya mi na dodo na so awo otwa dodo na so otwa bra e wo bra so mu twa bra because enuane na ye di ni drinks na ye no any vaccines ahodo a ye de ma ye no one we be ma ekun be ma esa ehunsu say a member of 48 to 50 to 55 years am Ghana about 70% am ko mere mu am member ntimi sore no no mo na nde no kure nti e wo mo hwe na nkom di mu dance what's the way forward na sa niema for ya maken drinks any spices ne aphrodisiacs ne sa artificial alcoholic beverages na urban and red name the kaka and sa niema Indomie ye fa any mad that processed sugary foods processed cakes and you can say nenkeka sugary biscuits ekum kola man kola ya ne system kola nya me dey ese mo da ru the difference na me dey amount nti we ye nipa na bibini na wo me hu ba bia wo kwanda ne fa right ye ba you can say on world stage say you know about this in 1941 45 thereabouts mistakes no American for din kan ye wi and we asin so American for ni kra wo many Europeans din kan ye mistake na wi so there is no turning back and among money and the US so santi so person sam Nordics aliens omo eye nipa omo se hu na hu se ase osewo nipa boroni omo bai
Edo omunim de no technology brɛ ya anya antum because omuno de na entokako ni mojahwe go nka ho. Ɛna Draco star system for no. Ɛne Athenians for no. Omuno ɛyɛ robotic aliens no. Omuno technology ɛbaaye. Ye be mam we asa mam nimdia de be ya akonde a otoba akwa nipa be 1 million betimi awu. Eno na Europeans and Americans ndi tum because as at that time they thought say they had so many enemies and they want to control the world forever. So they need that technology and that weapons na say ye ba ho na ye no ka bibi no antimi antie ye betimi atena ye krom. Ni asoma bibi na ba beku na be se wo man. So ye declare war a untimi nyina ye nim. Nti omogye de ebesai nipa ni asase ni tum ne ebema obi anyare ne nipa mu rough omo anyi no antum because entokako nim weapons we de betime di akon asai wiase asai nipa nim de ade befrafra nuro ne de create nyarewa hye abibifo ase ene omo ayempa omo asemase na ebi nim pandemic ahodo enti omogye saa de ni tum no omo se ene emo ma ye kwan na mama ye basis wa asase su ni asase as ne yemfa ye aliens ni spaceship metana ha enti omo so abadada and every year by year enipa dodo omo pese in America for omo ya kanifo obi ase no family omo de ko and whatever they are doing with it no omo de ye right human hybrid creation omo started dada and they are creating more alien robots and alien cyborgs eventually the ono free say oya master na o ha wiase nyina no ono si ye ba be di ne so ni apepa ono na asefo nyina free ho na asase we na abedane alien robot cyborg planet but eniema omo say soro wa kire ni say Anunnaki for no omo so ya tuntum for na originally omo ye Tiamat asefo na asase we yi omo dia no they are coming back and they are here right. So, I think we are prepared is to fight them and wage a war with them in space. They will find it difficult to come and take control and rescue the blacks and their offspring. Right. And we are nipa na we hear me now with Yemia. We can Hinefa. And original. Right. Nana, I think the Embryo AI be honest. Yes, one world religion and one world order. And maybe a barman, you be frozen among Frosika. Yeah, definitely. How is it going to happen? Paper money will not be anything. It's a use to come about 10-15 years. How is it going to happen? Everyone saying, go. They say UK required a parliament, but Metima can say it is almost halfway through. Omo pese UK omo stop every paper currency transaction na bibia ye based on e-cash electronic enti sika dodo a wo bia no ense se uhunu in paper form e wo wonsem no ho se wo sika ense se £1 kra no kra bi na wo de to ade se £1 kra na wo de to ade ense se wo kuta ho coins enti wo koduru ha kwan no bon wo phone so ana say chip na ehye wo huna na wonsem na say o credit card no e-card electronic card enti fa ma ni use yente sa coins ni mfiri so okay but entrofo so resisted omo so e de mra hodo akwa omo twe ho ma so but omo mpese ye beyi paper currency transaction na free ho no omo swa na omo tumi nsu swa because omo no so reason dey say systems na amode mo ho ato so no ye hunu bi bibi timi si one day na systems ni nyina no crash sa bere no se nsu kom de me na mi nsu asa ofi na me ko shopping mall akoto nsu a omo systems ni adwuma enti me chip na sha me ho no any electronic card na ekura me no me the real shopping mall wa useless enti mumma e-cash system no emra but still alternatively mon create avenue for paper currency transaction right
na the person on the be or the paper any transaction no on ye the only person there be on the electronic cash edi ni dwuma no on fani omo second reason is say you call e-cash na say me to ade £50 me to ade na me ntua ka enwie no na £100 na eda me account e-wallet no e-wallet electronic wallet no so £100 eda so me to ade £50 me ntua ka enwie no na about £20 eko na about £70 oh bra £20 man fan to we and another problem so it's going to get to a point that you don't have power or you over have your account and your currency transactions. You have to be guided. You better show say and you say and first in talker say and first say oh you boost na so be ya oh enter transaction na near decline a UFM o to aso o default o me ensan na ya near UFM system ni enti wo ti kronim so ntimi ntɔhwe enti sa be no be den wow ntimi enko supermarket nko to ade ntimi nko sa ade o ya make can start with China omo build artificial intelligence be a friend Skynet yes and say no baby on nam with China omo cities ni bibiara so wo share kura do na unni hwe kura ya kira say ya document wo man ni mu a na onye pie China major cities ni say kimu a oboa ya be peke wani be hu say wo unni data bia wo system ni amun ho na police be chew baby a wo gina bia and yeah enti dia wo ye bia including wo bedroom wo bu pakra na ye hwe o China wow nanu enti amra they don't care ti eno emeka say mbi side na bi aba ha yeah mobile phone yeah dey call yi yeah especially iPhones yeah conversation ahodo ayenya bia MTN for record na am record e kogu hin ye de ko hin emena aye bia ne sa sabri aside say one word religion ne one word mun sensem bebre no China for Ashi Bible bebre ewo amukuru akese ne nketu amu na den kaka na obetimi aka is the word coming to an end even Australia Australia so the same thing I hope they get back sorry dying churches prejatum every Christian organization bia is under attack Australia as at now no one can but this year there I am more very intensive violence upon violence right we a bishop we a suffer crying the open to beat me baby boat you be create me babes as or to collection and no ben no stable say na do abi ti ye ma Christosum na aye useless and the entire omoye no say na propaganda ni nyina is part of the one world religion okay simply because just to wipe out this Christian to put that terror and that fear in you being a Christian or being an organization in the Christianity now one support na one person over subscribe to the one world religion okay and it is also propelling every Christian say do say ashamra say ye nyina ya merge aye baako a wo untimi nsori megina ba bi nka say me nyame behwe Church of Ghana near minjoni minka ho oboa gebewe cho said ye wo hunu wo wani su sesei no ye kire wo say sa order nya ba that definite order nya ba na wo se wo ye nyame be Church of Ghana nti wo nka ho a ye be ba be hyew ni ahyew asoro ne wa asoro ma ya ekun ana say do be ko jail kra de utiri be ye be hyew now when you go to Germany the same thing and then in sorry adane restaurants chobas any pubs nightclubs think I can now bet me a cafe so and then fan sorry you medin so yeah sure can or say ye mre we na you dey be me dance die
emi hu say antichrist no or be sori no be di dwuma kese no and say wase ye di nyamesom ni nyamedin ene akronkron ni akronkron me nyina ho fel. Right. Number 2. Wase achiwade e bo man e be ba kronkron bia. Number 3. Wase enipa e be potenane papayo ene adepa. Ne ye ni agi amumuyode ene abonofosam ne awudie mu. Na abonofosam ne awudie ne amumuye be doso nti. So entwa na no so mpo a omma emenya tene ne ni ba akokra. And there will be nti sambre ne ne ewura nti kai nipa se Yahushua Hamashiaka nsema o kan ene ya ene twi edu ampon ene anunaki goso na wo mode tenene papa ye ni onipa tuntum esi asase yiso no they are coming back. Right. And then na obi di obi ka na nipa kro na bia wo de meka me dan wo ka na me na me de ka wo de ka no wa abopa na wo be kumi na ka na shegu now and the Accra and running there. Yes, Accra sikani bia ono so ho or the house help etwa so sakawa o twitwa na ne baby yi ni nyina fi ho no mama na so aba betodwa. Aside that, and then nipa ensu say obeku ne yonku nipa obeje even 1 cedi kura na say 10 cedi na say 100 cedi no oku ne yonku nipa because in the same akwasikoko ne nipa bonifo bi mu de ndubone ahodo bi aba man mu ma nipa no ma adwen na say enti say o ye contract kele ahodo ekoso o bribe wana so o ma say kodi bone a say like aye bibia as aye common nti awu enda beti esi we awu da ha we awu we isi kan say in a lot of them then now ubeti mi akaka na fan wi na enso recommend so chaos and disorder. That's right. Edi kan me kan ho asem. Yep. Your rituals bi o ha abrofo ye no Europe a eye adwuma wo European countries in nko a e obi o ha o mo ya eye adwuma wo Europe and America. Your altars bi o ha underground na eye pyramid o mo kwa se koye sacrifices a eye adwuma wo America, Europe and Asia. And the obi so ha o mo ya adwuma o mo koye so adwuma a travel fa America, Europe, Asia, the Arab states, the Arab and the Gulf regions, and Africa. Right. And as at now, from last month, maybe see this month, 78 years, the American ones and the Omakoyeno. I had a deep confusion, chaos, and mental disorderness. Every area sinipena. Almost a doom, a nipan do no spiritual and physical frequencies. Apart from Niane and the 5G towers, I hold on now, as your frequencies. Emma, ye enjoy dissonances. Emma, I had to say zombies, you know. Or more science rituals from 27th August and 7th September. And I'll come more him for them. Go be fair, only almost half. Oh, so we can say one more. European world leaders, right, and American world leaders, right. One more, my dear Jim, said, any pound name for sure. Until I say you come the pound of Donna, a caca crabby, nearly robots, and the cyborgs, about Tana, as I say, any pound name. One more 7 are making. Right. Until my yes, I am, and spiritually, no, anybody may bring, you know, as like they don't own themselves already. And now, once I quite sad, they are not coming. And some cruel and negative energies be really pemu we are here. There be no dear or think how the moon and I do want to say, Diboni, say, I deal with commit suicide. But won't you shall not come for poison we kuno. Chicha we kuno. Kokan was and born in the lady. Kobonitio, Fakane bono, Fabo bono. Oh, Bonnie, Kuno.
but so what chili pan didn't tell me said then now only any justify reason be or the amount. Yeah, a band musa on ya and our Nina free Europe. Is it because of drugs? Energy grids be over connected to the whole world that or more negative rituals a goose. Right. And also, a said that many this uncommon. Oh, share Nana Sikajwa TV, our Facebook and our YouTube. But when you answer over YouTube, I will subscribe to your channel. Nothing so, or do comment on my enough. I can kind of my question so that so, or share now for so any be a share. Yes, sorry, you made it so many. I will answer no. Answer and under the chair. I can't bet to be a message. Say, and anyway, and then. And crying for Sonne Asante Obake Aquaba and in Sembebre Bono Asante we in Fuanma conflict a hodro AC Oko Bokoa to say into Quahodra air costonia there. We are not preempting war a tribal war, but what is happening at this era? Bibi with me Okun see 1980 120 years 150 500 years ago bibi betimi science ama mpopoye ana sense acha bia science bi wana edin kan no ye should many we asin them yes me but ye phone kai say ye yim panyimfo bi ni ahonhom bi boni aye so one they are angry already okay so they are creating so much chaos to wake us up. Number 2, energy is many powers be by or say yeah amamre mom ne bo matna na ye position wo no mo ye o adwuma sre bone fache ma blacks no ma Asante Kingdom no and so ye and so effects no e ye adwuma. Number 3, so the medin kan no kwesi broni aye niam bebre nso atia abibifo ene akanfo ne Ghanafo ne specifically the Ashanti Kingdom. Right. I was saying so ye nwuma hodo bi near the Danis ade no. Right. Yeah, number 3. Number 4. Omo pre amanyo tumi wo man we mu so de oman kra ene oman sunsun akọ eka no akọgi tumi a omo nkoya amamre ne amane yesem fata enyi sa de ni ntiri ho ti moja no enti oman manu moja na ebekọ so ahwi agu atwi asa aka enti event ahodo a ehyehyɛ wo man ni nyina no kyerɛw point to one thing: civil war, conflict, chaos, unrest. Enu achi ni na meka kunkum bi ne ntɔkwahwe mujahwe bi a eba ana ba akunyame ye yadom na ba ko anu kwan si ye wotontokrom ehɔ na iko asɛm about 88 military men ko ya boys ne shit task wo kwan mu a military ne sha omo so a omo ansi fo man tutua omo sa ko ye na de week ye yenura ya na me brana me bi nkomo no ka kyerem se wo ene aha de ende aba ban na yesi kuro bi de mpatuo mu so ana omoku assembly man no so yesi the same gold mine na sample for na sa the military deployment ko wa ehɔ de etu akoto ama nipa 2 se 3 ewu so why I didn't know so I didn't know machines akese bebro be 19 I didn't know mine no omum and declare state of emergency na obi enfin room ho no because I think that this time around the echo so I'm say wontie masema me ka metu asam pa me say amanyofo na omudi oman we to say no even say we mukra free ho a they are not willing to make any sacrifice for the nation, but they want to have everything for themselves, by themselves, and themselves. Yeah, me can say because it's one microphone na share mining companies next year. Omu jisani mana omu timu siketutwi de gu mo to right. And enya de obetimi aye sa de gra. Excavators ahodo ye should be omu for your party organizers, party way sponsor way candidate we sponsor nie omo na omo group omo this ejuma so they cannot stop it. Right. So see how the minimum said excavators ahodo ye twaja to ebimu no anadwo bia so ebi something nkampopo ni mantem besese ko meambe ahodo ade ye say ye bra something na ekoso emena ebe o sha kwan na ye o number na ye so millions mo say the numbers are here many 0559 653 723
0559 653 723 0256 99 83 52. Wohwehwɛ me a Bas Junction Kumasi Meduma usi na frɛ me a wo nsa bɛka me. Mampontin Gas Junction usi na frɛ me a wo nsa bɛka me. Wa wo unua bi wodɔfo bi a owo kidney problem, lungs, liver, any cardiovascular problems ahodoɔ. Pick number no na frɛ me. Near her screening man, near who the womb. There were proper and powerful organic drugs or why it be treating away okay. Also, a person who status, fan number now from me, a bread, Pessia, person now direction number, health center to swap, a bet show. Right. So, whom have been to swap, wait me about, sorry, and I'm in the temple, the vessel come out, so soon in slow BBR. Right, medasi say and then so did median ababy a brabo according to Jumedi, baby over our shabia, a Moson for Yamikes and the Jumedi cham, and I may come for ideal shampoo cosmetics at the amount wherever you find yourself. Bombardina baby will be a with me after 0244869233 coins on Coso, ideal shampoo cosmetics, yes, I know. Tadena na misheno baby a ubekobia obenyabi unyabi so awde friend number na product ahodo product asort ahodo de ka honam no ma honam no ye no na hana fefe kama na afen so de de ka etinwi esisi na esisi inipadua no ma enwi no ebi be ka ho na eyi wa ne saa efia ahodo ne ade nya fi etirim no eno so eboa eno ti bomani na friend numbers no bia betimi eno wedi komona so wenyabi. We are a call away to your doorstep. But what they are friend. Let me admire Mr. Legacy and for Father. That's it.